Yɛmpɛ nipadɔm biara wɔ dwa no mu bio. Yɛsrɛ mo. Yɛsrɛ mo. Kowachi.
Chukro, Confana Chufie, Obri Confana Chufie, Ebe Amabere Amania na Ekwasono, Yana Nano Eki Aguro, Brani Beshe Aguna, Confana Chufie, Brani Beshe Du, Yes, right. Yes, right.
ase oh yeah you must so adutu kome mu ni na ye wono se akwam efete to dia na efi free comfort no se ne breso etidere nan mo ekoma control do kwa ene sia wo comfort no te fi wa ye kusum yo butu ba ya ka ni na ku ya pass la premier yeah, come on. Allah walai.